etu ba se okwa ene die ni wabrabɔ mu biem until say oba wie nkomo mu ne wudi ni nyina no wakyerɛ ne ma bia wonim sɛ wonnim a tie ne ye o sɛ ne podasani sunsum apia ontwa tro eti sɛ wo so dai na akopie ba bia na wo ye bia ne kwar nkoto but wo banya bewura ne padua ne pɛ ɛha na tro ne ye den ɛwɔ eti sama enim atotwa ana okra ne pie konantew so onim atotwa ne ababie contaminated wɔ ne padua ne mu a aha na fini nkeka ne ye den ɛwɔ awasase wei so ɛno betwa atro obaka nsɛm ansɛ ye den ye ka na mo betuma twa atro akyerɛ me ana metwa akyerɛ wo akyerɛ wiase nyinaa but ɛyɛ mmea nkasɛ me sunsum atibi mu ade me nipadua ne me kra ne madwe ne mu sɛ ɛyɛ atro ɛna metwa efisɛ betimi fa me nsa ɛnhyɛ me motuam ɛna wɔn kasa anase enu no me ho ɛma me nsere me yeye obi na obetuma no ho amana serew na so obi ne nsa kawa ɛbɛyɛ den ebetuma ama wɔnya atenka bi wɔ nipaduam ama wɔyɛ den wase wana wada ne ho kakra sa wɔte ase edi sɛ wɔ san kra bia ne mu a ɛnya de a obetuma yɛ den ɛtwa atoro ɛwɔ san kra bia ne mu ama yɛ den ayɛ yie ama ayɛ yie sa wɔte ase eti no nea woyɛ biara no sɛ ɛnɛ sintidua bi ato wo nɛ ɔha bi ato wo na a ɛmpɛntɛm mfa nkɔhyɛ bɛyie bi ɛmpɛntɛm ɛmfa nkɔhyɛ bɛyie bi ɛmpɛntɛm ɛmfa asɛm ɛnkɔtu obi so efisɛ nea woyɛ biara no ɛbɛda adi ɛwɔ sunsum ɛne honam fam ɛbɛda adi ɛwɔ nea woyɛ biara emu ɔte ase ɛne ntira me na wo ka sɛ ade biara woyɛ ne nnɛ no ɔkyera ɛbɛdi adanse ɛwɔ w'anim na adansedie no ɛyɛ papa anaasɛ ɛyɛ ɔhaw adansedie no ɛyɛ ɔhaw anaasɛ ɛyɛ papa sɛ wɔte ase ɛne nti ne sɛ wohu sɛ wɔkra aboto a ɛyɛ de beresɛm bɔbɔden sɛ wobɛyɛ dɛn wobɛbɔ mpayɛ ɛwɔ wo mu na wasrɛ afa wiase mu ɛyɛ nature no mu na wabisa kwagye sɛ medeka maafom ɔyɛ ɔhaw bi mekra na tetee amane ne amanehunu ɔhaw ɛne abanedie sɛ mekra ne saa na meba wiase a ɛnɛ mesesɛm adwene ɛne menkra bi a mekra sɛ meba asase yi so no obu ɔda ne di ne ahokyere ohia yaredɔm ɛna ɔkra sɛ ɔba asase wei so a ɔba bɛyɛ yarefoɔ ɛna ɔbɛdu ha no wɔn sɛ yare wɔ hɔ yi ɛnyɛ mma asase wei so ebia na ne bebia na wowɔ no yare yɛ ade a na wɔn mfa nyɛ hwee but aha yare di wunya a wɔntumi nyɛ adwuma sɛ wɔkra no hia a ɛnɛ sisa wo kasa ne wadwe ne obi biara na bɔ mpae na srɛ sɛ me asima sisa me kra no hia ana me de ba na nnɛ adwuma bia me de me nsa bɛka na ayɛ ka ɛde a ɛnɛ ma sisa madwene me srɛ sɛ me kra no hina ɛka bɔde ne mguase a ɛnɛ me yifiri me kra so me yifiri me nipadua so ɛne me sunsu mu nyinaa sa wɔte aseɛ ɛne me sunsu mu nyinaa ɛtɛmra me no kase a wotie bi ne nyinaa no na woyɛ dan na wobɔ mpayɛ wona nim situation a wowɔ mu ebi wɔ hɔ na bɛfa no asase wei so ebi wɔ na bɛfa no wɔ ha ebi nso na di wodi fie akyire na ɛdɛn ɛna ɛba efisɛ woka revelation na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ na wo numa bɛyɛ dɛn ɛbɛdi w'akyi eti enyuma a woyɛ no asase wei so no ɛbɛdi w'akyi asan de wɔyɛ dɛn aba ɛmɔ bi na da wo sɛ yewu a yɛnkɔ mma anasa ma ni hɔ si yewu nkɔ mma a akanya Elijah awɔ New Testament nim sɛ ɔyɛ John the Baptist tiɛ ni ye na edumire bia na ɛyɛ den no a ɔkɔkɔsi asɔɔdan yi a ɔdinfu mɛka yɛ ɔkɔkɔsi no ɔkɔ first Zerubbabel ɛne mpanimfoɔ no mu awu kɔ ɛyɛ Joshua no mu nyinaa sɛ ɛkɔfrɔ mo sama so mo mmra no mo nsi nyame awurade asɔredan no saa wɔte aseɛ eti ade biara woyɛ wɔ asase so wɔ ebia no
ka hu sɛ wo wankase na wo hɔ no wo yɛ saman ana waba asase wei so ada wo sare kɔ saa tibie na mu bio enti ate sɛ waterfalls ana sɛ wo de machine rotate ensuo na si faako ɛno na ɛkɔba ana regulatory system no na sɛ adi afrosane na di afrosane na di afrosane na di afrosane sɛ wɔte ase edi so kwan a wo na wo yere bɛtena no saa kwan na wobɛkɔ aba ama obi so di ayɛ ayɛw onuaba obi wa na kɔtɔ ade a ne ɛbɔ aboɔden susu pasika bɔne ɛne mfaso bɔne na daakye wobɛkɔ aba ma obi so di bi ayɛw tie ne yew mfaso bɔne ne atɔ na wode twa no wobɛkɔ aba ma obi so bɛyɛ obi pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛnsesa ɛna ɛde nnane da na ti biara no bɛyɛ dɛn wɔbɛto na wobɛkɔ bɛbɛto no na wotie na konya akɔla ɔyɛ very stubborn than you before ɛne na waso bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ hye papaapa na mema asampo bi sɛ nipa tumi kɔ ɛmmoa te bie mu a hwɛ bibi te sɛ anyinamoa ɛyɛ mmeawo agyinamoa na ɔyɛ the real one nankasa a ɔyɛ the nature meawo ɛyɛ ɔkra no na cat no mpanifo manim asabe sɛ ogya ne nan a onya wia kora otimi ne mɔwerɛ awira hɔ a sɛ ɔbɛkata so wo da meka tie ne yie paa na mmom ɔkra a wɔafiri nipa te bie mu abɛyɛ agyinamoa no sɛ ɔgya ne nan a onim katawea so sɛ ɔde awea ɛbɔ agu so ɛnyɛ yie onim yɛ ɛfiri sɛ ɔyɛ nipa ana ɔba mmoa te bie mu eti mmoa te bie mu no onim sɛdeɛ ɔbɛyɛ a ɔbɛkata so ɛdɛn afa eti sɛ mema sample a ebi na makyerɛ wo no yɛkɔ Bible sɛ Nebukadnezar yɛn di adan sɛ ɔmo so ɔyɛ dan ɔyɛ nsɛmmɔne wɔ Nyame anim ama ɔtwe n'aso ama ɔdane aboɔ kɔda nwira mu efi bebree ma ɔdane aboɔ anso na ɔbɛdane yɛ dɛn ɛbɛyɛ nipa tebea ɛyɛ saa nkrabea no mu ana yɛfa de twerɛ saa nsɛm no eti suba bi a wɔ mu no wobɛkɔ aba na so wankɔ amma ma yɛ nipa a na ɔkɔkɔ yɛ aboa ɛno nti ɛna wɔ sɛ yɛhwɛ a yɛmmoa yie pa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  me nanom no magya nom menim sɛ nsɛm a me ne wo kai obi wɔ hɔ a ɔrente ase obi so bɛyɛ dɛn ɛbɛte ase obi wɔ hɔ a ɛbɛyɛ na hintidua obi so a ɛnyɛ ne hintidua ɛfiri sɛ ɛsorɔsom a wowɔ mu a wofiri yɛ dɛn ɛba sɛ ɔte aseɛ ɔsom a wofiri mu ba no de anati biara no wobɛyɛ dɛn wobɛyɛ saa sunsuanso no ama woayɛ dɛn woahu sɛ ewiase yɛwɔ mu no sɛ woamoa so anyɛ ha na wansua nneɛma bi ampɛ ne kɔre akyi anhu a ahaw ne abɛnadie de ɛmpa ho so da ɛnti sɛ wobɔ korɔ ne a hwɛ ne yie woyɛ abayɛ panyin wɔ adwuma mu a hwɛ ne yie wɔn a wɔbi a business ana wɔfa nkɔfo yɛ adwuma a ti wɔn ka yie ɛnfa sisi anyɛ dɛn ɛna wɔn nyɛ adwuma ɛtete wɔn akatua so bosom no so a tuanaka na wɔnhwɛ nea daakye wɔbɛkɔ aba bɛyɛ ohiani aba saa wɔka no bɛdane sikani aba bɛyɛ adwuma bɛfa aba yɛ wɔ kɔmɔ no so ne bi ayɛ wɔ pɛpɛɛpɛ sɛ yɛmfa mfom so ante yɛn ho a the word incarnation code no yɛante ne nnabere a yɛwɔ mu yi a yɛbɛkɔ aba ama yɛbɛtoa so ne yɛwu wonem yɛ adwene sɛ wonem yɛ adwene di a na ɛwɔ sɛ atwa sɛ woyɛ dɛn wohwɛ bi yie paa ɛwɔ sɛ wohwɛ nneɛma bi yie paa na me ne wo kasa fa ho na onua ɛn yɛsua nneɛma bebree a ɛbɛyɛ so de ama me ne mmienu ayɛ dɛ nyinaa na ɛbɛkyerɛ haban ayɛ dɛ nyinaa na ɛbɛbɛ futuo na mmom ɛbɛdu baabi a technology na nɔfa ɛmɛde ba ama yɛsua ɔkɔ yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ adwuma ma yɛtumi nyɛ sika ɛde abɔ bra obi na de yɛ agric
meka agrega kuayo okwan be so ne yebefo yebeye kua yebeye ho mfaso de na enkoye chemical production ana e produce ewo asase we so ewo Ghana ha nimudie bebre ho yebefa so ye sade mani nyina etiende se yadwadwene mbone na ne yesiye ma amane nkwana nim ana ye di ndrobone ebehya asase ne so a yebekwa babetwa ne ndrobone so tieniye yabeko aba betwa no ewo ndrobone so ebia na wotie yeye wokwa wo de wanje wasen aba wo baye no aduane be mu wadi ni nyina ye dan eye very chemical foods so tiase edi sa na wo nyansa ni mudie bi so wo de ya ade ma wiase a ensai no ento so wo duma ba de oborboro ba de no for sa pepepe na fa ye na so de ye nyina eyi bi mfiri wu emfa bi nka ho nyaade be ka ho no manya nyansare ni mudie ne mfaso de a ebema odesani ema enkoye ohaw ne abededie ne abebrese ema odesani na emro odesani ya ho no saamene ni nyina na so wo ye den wo bre ewo waseteram tate saamene ni nyina na so wo ye den wo bre ewo waseteram editie na me no wo ka no sa wo adwenkyire bi awo nimdie bi awo de ameka ne ho a wobetima afrɛ akyerɛ wadwene ana abatro de aba no na fa makenka ne nyina ayɛ den ama ye nyina yesua de ana ye nkasa nkyɛ na mom kakra me no wo ka no fa mu aba na sua de na emma religion aye osom emfa wo nyansa ne wo nimdie na ye ka heaven a wonim bia heaven kwa ne den eda adanim heaven dodo a ewo wiase ewo osoro honom akristofuo enim heaven miensa tieni o menkan ayo bi prekese se adana no no fa kan tieni wa wo ba bru no mu ana eye heaven miensa no ye den ewo otiase ewo second Corinthians 12 no wo kan verse 1 no kona otiase eho ada sa heaven miensa no ye den ewo oba uye muslimi a oba ya heaven makomako enson tieniye oba ya heaven makomako ahi enson ewo muslimi ewa ya islamu and so about the Lord's book of the Bible and the forgotten books of Edina ye be ya heaven makomako sa edu